Obakia. Me buy na wini fi. Abofrano makofa naba. Ai, wanya ba bedru na. Ba me buy ni nua ba e de na pie se okokyere no kurom. Nti o ma pie wa hwe ne fe. Hwe ne fe. Na me se me de ti wani me se wanya bedru. We ndi na afre me. Say ye ba. Woni hwan ba. Na wanya bedru a enti se menya den. So wanya bedru. We say no o ka kire me se enti menya den. Woni hwan ba. Me tu me ba ne safo a o. Ana wonim. Ena safo aye me de. Na safo aye wo de a de me se safo aye wo de. Na wa safo aye wo de. Safo na oye me ba. Obakia. Oye batan, jade oye nemfata ba. Ye jasa batan no. Ya sa ja batan na me dem. Me nya so. Emfa sa batan asem ni komitire ho. Me ya batan na ye dem. Hwe. Me ngu manimu ase abofra ne ba wa ba no. Esan sa abofra ti sa maka ma wu. Do de ne hwe bia no wadane. Hwe na abofra na amfa wo ankotena bonten amudin bone. Ho. Edin. Na se din do wodi an yebo. Edi ani oyo batan wo yo batan. Me de ma menyo me hu. Akra no anya bedura etiri an. Abeja ka chem se ma ne fa wudi nko. Wo di an yebo. Ana woni. Enye din. Na abenya se ebo din. Enye din pa. Oh, na edi pa oboni oni nyina ye din. Obakia. Oh. Wo ji ho me na o. Na ye den. Sa na benkum de meti ahemfi on me sentina me yere bo me no. Oh, na ye den. Na ye den. Ti wo di kwan o de me nam so. Efie mu eye beku no gina hino ho se bo enya wa no kro no akoka o hino ote akonwa so a wa no hawo na de se minimum Obakia abofra no waba mesrew se bi mpreduasa asomo fidwu an wo kan manya ba bi da me fi han monjo miura me de enhamadwen abofra no waba o metena metiri so waba so na asefia ha ye wodia eno wakofa wo baba hese wo haw pa ne sen o de sole fa BBC so na abofra ne mra medibi o se dai fa BBC so na abofra ne medibi na ne abofra no oba ma ne fa BBC so ne die no no so nibie onim kroe ni samo etutu kroe ni nyina ayo ni nsem enema ekoso no nti ya na ma nsem na ye bebre kwatna se na ne atena kunya ma komfo nsem na ye bebre ti nyama ni bi wo ha ya na ye mani faso e fa mani so na nkyere se bia e ho ehia me eti ne se America krani meni odi enkomo ba komienu na okofa na kontin ba ede ne becham so wadamfo no yempeso hu se de wo ye de hye no saa na japoma so ye de hye enti sabe ono na opese ne tena ese hu nyema ba komienu bi eni so sabi ono so onye ne pehunu bi na opese ne tena na de mpese bi hu ni se emre do sen na na fa yo ngofa papa ni fa yo nko ni de acheka ka wakamati yo ngofa ono na fa no ugidi se oyo ba sabi ono ne tena wasombajo oyo ba odono a opese ne tena papa cha ni jen ho kwa wakamati de mpese ohunu se fineko tisuma onanye tietia ho ne nchen mpese obehu hwede na ono ne nam mpese behu bio kopem se miya me ye me niam ba ko mienu bi me tumpanifo mo ko na busuafo na mamre ne amane kwan so bia ho ya ye mo konfo so ehira so a mai na ho de de nama se me nye sa de no a mpese me hu se ono ne nam bio le papa me da sen son futu ya de amate
ti betimi akọ why Papa, the papa, no wonder. Aden na wontie basam. E die be ti na won pese obetie me masam. Die ha me no pese obetie me hawo. Etimi ntumi nsum mu na me fa haban hye. Asebe na wo ka no. Ada abofra no ni ba bi te. Na abofra no ba bi o te no wa woni mse ni niewu. So me didi, so be no. Me da ha no na me didi fufu na me no. E o sa me twina abofra no. E wo sa oje ho abofra ho. Mesi wo bua wo di agro. Wo di agro. Yo. Enta na wo to no. Mesi yo. Enta na wo to no. Yeti ha ye hwe. Wo hi akwankode. Yeti ha akwankode na wo hi. Ye hwe. Na sabi kusie kwana ni bia. Entwa no to e be fra ni sei. O da wate. Kusie kwana ni bia entwa no to a ye be fra ni sei. O twa jira ho ni ba nyina ho bi. Oh, na konti. Hey. Baby anyoy. Konje, baby anyoyo. Aden. Na say fifi o yire matete wo twempene yin fifi for the mo bere wo. Ana what is that? My best was my confirm pena. Na say konje sana de kuruma. Na de kuruma na chese obra mabon. Ana what is that? Na Mmusuo O ma ye den, o ba ye de na o ba ye de na o ma ye. Ede na wa da roma. We ni tua se enkokọ de emilika na frefre wodo. Eno kwa de Wodo bai. Eni be mi duru anu mo ku akwara ho. So akwa baba. O ka tem se wo ba bi se bi ba. Ena mpem so akwa na ba na ada ntokwa na ma me bo ana. Benkum. Ede ne hwenhwen. Enwiwi sei. We enwiwi a. Da bi o. Me nu ina de free ani aba biduru a. Ye bu se kwan so. Ese amane antie ba ye de antie ma ba hwe. Nifa no. Ya boy ye bu se kwan so. Kontre. De ebetu yi ehu hia ma ne bi na esi ebo. De ebetu e na esi ehwe. Ni e ka ho asem. Ansa na de be de aba. Nifa no ya ma ho ye. Benkum ya ma ho ye hu. Me kwa minim se anka me no wanante. Ede ne hwenhwen. Kontre we hwenhwen se ye nua no no. Ya ba na ire hwe no. Ire hwe na se o ba ya ba da ne so. Na obre na se ya kasa kura enye no na ma ware so. Wei. Bese ne kwai. Enu e de da bi esi ehwem ni ye ma akoma to. Oba na buofu esi ye pata no. Oba ekua. Oba ekua kafra wate. Kafra wo bre. Okun o ha ododo. Oba ekua. Nifa. Enye be ye nye ne saa. Onu oba ate ye obeka na ese wutie. Oba so mpa tie. Oba ekua. Na abotre wate. Baby a sa baby anwe. Na mentimi minim se sujani sudi a wasem. Utu no ba wi aso nwale da. Fun say dey say come tim baby. Na wa. Eso nware bakura woni bi. Fun say dey come here dey. Ye wadri. Na say himfie pan for mo bre say. Nifa. Ka ye ba be from ya kwa setna. Na say ye woni maame fi edin kita ho mu nin kita ho nti. E ka cho therefore say wo ba. Ye momu nko a. Ana also twempra wo yire achi ana. Me twempra me yire mfinfin. Me twempra me yire mfinfin. Benkum ye na bia na nso yi. Benkum ade. Benkum firimifi a konye sabe hu ne yempe. Utiri ye pa ni kontri. Utiri wo sa prekese firimifi ha ko. Wanim sa akrabo abba. Wate. Wo sisa dia abobo so. Benkum be ka im say. Wo be ya ma me yire ahwe. Wo be ka im say. Wo ya me yire be hwe me ma me yire ahwe. Bese yen ko ho. Oba kwa. Wo ya kikanu bom wo ha no ma me hwese ya. Yenko. Kontri yenko preko. Oba kwa. Ye wa setna. Nti ye ba si ya wa. Konte yenko na ya pata wi. Nyamna ba, wo de ko. Ya pata wi ni yenko. Ade. Konte yenko ti ya pata wi ni yenko. Oba me fa bo wa. Yenko. Konte ko. Konte ko me ba. Bi na me ko na wo de. Konte ko me ba. Aduboni wo hona de dikan. Konte ne de meka o. O de na weka. Abaje. Bra. Abaje. Abaje ba me. Ele asa benezi. Abaje, obde di se. Afide mba party asiamo me. Opa party asiamo. Se mitima wale ejapoma. Party asi. Wati asiamo ni ejapoma. Eye me nwanwa. Me ni achi papa. Party asi. Se de nana no me de nase. Eni se ni je na mi di fifi be. Sisi no ma me so ene papa ya adwen wo ho. Na se papa ati asi die. Da se bo ma me so beti asi. Humi enu na dwunu bom. Nti ho de ho nyi hu sa me de ho ato.
Hey, I can't. Share. It's a woman. Many a jam. Many a j. Say your mom peno. A pen and cassa. About Janade. You mean a jam, I can't. Many a jam. About minimo. I can't. Minimo. Or be nimo one time. I didn't know. Many a jam. Oh, I cannot be a one tia canocre. I cannot be a another minimo. I cannot be entia. Ono so betia sia mam lupin. Enche kura. O betia sia mam. If it's when idia, miss manage. I can't. O betia sia mam. Inti na ojina wa yidi. Many a jam. Enye me ni dia na ya kan wa simzie. O so ni die hia. Na so minu aba no. O betia sia mam. O kan sa ni na no. Hey, odoku. Adafo betia sia mam se de ma party sia mam de ni o wona. Isi se de unye ni paketwa o. Dabi. Na ba o se ba be ware. Na me se eja pu ma me wache na. Na eja pu ma di mi nche mu. Na mi tutata. Na me ba. Wa hwedi bisi. Sisi e mponi. E de na fisi. No so die. Eduane yo. She. Ukodi o mu fi da ben. Emiru bi na mi twam. Omu da na chi. Abrobu kwan anu wo zize no. Safwa. Ah. Na Safwa. Hey. Ade oda soda. Me tia chemu sa no nti e. Uri anu we. Ajenim boatei. Mame. Fefe. Bra. Ugo so seda ni mutu. Me tia chemu fra wuni anu. Wuni me se fo me ne yekọ. Wuni me se yekọ fo. Cameraman gata so me de. Kwano me nya kwan. Uti fu ye se ne owudam wudam. Masa gata ne so. Yana me no kasa no. Wa badama na. Me no kasa no ote. Ah? Oi frako no wa. Me no kasa no ote sa me no kasa. Wadie wo hu. Wadie. Akua. Adie. Tobo na afuom na moko. Me to ebu ase ne yakwafu. Wada me ti yakwadwam. Ah? Yakwadiga. Wo tietem se na moko ahwe. Sa ahwe mpo na moko kran ka betietem sa. Me ti asentia. Ti asenti na me ti atem. Wati? Biti na asai. Eti atese oba no me tie mu frasafan. Wante se me frasafan no nim se e bekwafu. Ame na wado. Na wada wo hu. Be mamua wada. Ba bia na atu ho no ebre aduru sabri wo da so dakete so. Mebua. Wanya ho papa. O ga se jama ha wo ba ye se wo ba beda. Hwe de wo kire. Wo sini mu kra de da se ro gba magu kodi kan kwam na bi de menya kwan. Esa fo afakada ni me ko. Ajeni. Ka kwa na bi de menya kwan. An kwa na menya kwan. O kwa so ba ye se wo ba beda. Ya wo kire. O judi o. O bi da fa kwa menya kwan. Nana, and then be who were Pempe was in Pimping, and also Quanta ya pie. Means me no one's in a deal. Ah. Sa. Aye. Woni me to kwanta. Ya pie. That's why. Adama. Woni me ntenabi. Me no one's in a view. Adama dey. Mempe will be. Eh. Ti adama bebe ma ye nyinaa. Umpe me. Ah, there be you. They say, oh, pasa me day. Miss Pasa will worry me. Wonya wa bi se opese wo ware me eti na me te wo sa na me hwe wanim memla atwa mo awie no na yesa me wiase na me ba ye no fa so bia ama me so ma woda me so menya be me pepe menya be me bia ama na mo machidom adai Adama udibem ne ekono ma udibem fi se enye dipa nyina na be nyante ase se de wanyi free bletentin na me kan si na so ba bia duru no Adama ya chiri kwan wa ba bia be duru no ya benyani je nti Adama me nowa edan a wotimi hwana tama o say wa na tama no nti bebrebe amaya ma wo Adama se me nowa nka meye me nowa ka menye so se obey na nka me nnejai wodi dwato ne nam ne mpanyimfo so a se ye me hwe kwankuma bi a mefa so a meja no me nana no mosrew wati
Umani suma minti. Na trim yenu nam. Walk by him. Walk by him. Yes, I don't go find a year on deal. Or don a you. Fawa kuma, mammy. Or do. Or do. My wretched. How bad do me? Any dear. If you are. Or do. Mungo today. And some will say me do. The patcho what? Why? Patcho. Odo. Fawi. Di chato. Why? Bibia be. Unga sema nsoli mbo. Asa me buafu. Me buafu. Wa hini mu. Ba bu ko. Aware ba ko penso wa e de nya ase o ma me. Ise kwa da ase o ma na yetse me na me pa wo chew. Me pa chew. Enya me. Uja me be wu. O de so. Me da se. Odo so ni ho so madin yo. Kontiri mu a. Mabu nkotoje. E o do me ntia. Ni o do me no. Ye de ese. Bibia be bo ko wati. Konkoma ti. Why? Konkoma ti wati. Bibia be bo ko wati. Yo, where the Fasi ya tu yensechi. Ya tu yensechi kakana. Jasi. Na kontri. You busy. No madaru. Na kundi jasi nko na busan. Oh, semi nifa mu ina na monam. Ana mfom so. Inde kwanso ana. Benkum nifa. Kontri. Nde kwanso ana. We de bebu sebi. Ne kwanso ana. Odi si jasi so ati sɛ ne odi asi nyina yeso. Sɛbi mprɛdu asa kotre ye nso ni tin so de dua. Ɛyɛ ne bɛnɛyɛ. Man kana se nyinya kwanku di. Sɛ de na kamini mu anno. Sia na ɔhwɛ dia ɛna nifa benkum jasi. Madama. Ye bebu sebi. Jasi. Na kunse bi so fa kyem. Aba pa mo fa kyem. We de yin tintin bia ye yewra krura ena ode na ndi semasoma kakra. Na sebi producer mensuma ye jase hene na adehye no nyina no ehye mi nsei na yewra sebi producer na pede masede na e kan e kan wie se yewra se ne ba ahenkan Yotna kama ni mina yewra de sumana yotna begum oto na yotna wo be brese yotna Jasi to aso. yotna Country wadam ti muntie jasi. Ba ye na wanwan chese se adoi ne kon wo ese de homa so na sene ya ana me na ye ye kan sei kan adihibusua no me na me hwe o mo so wonni mama mre nipa be ni akunya ndi ehisa akunya ndi abehwa o mfie jase wo mvo amane mi enko ana se kom de me pacho amane ma bowie nana ba hinkan osi hu bo baba yo ano wada roma ti yewra se mini yewra se ma ye jase na me na mhwade hie so no mene yewra yesi ebesere se kwada bo baba no ho yo we de pacho na kuntri ti we de wada roma me di sie no me di sie wi ye ba ya inkuta no bone ense fu franta ete ya ba no bone chi yo ana jase na kuntri benkum ene nifa ya makwaba ya ju so bru de mo kanso de ene gise minyankra no gise beifo ena asemu yi onti man nya ni gisem no kwase gise bru nsampa ena obe man to kwasi wo saasemu yo nana se de don de obi antime nya ho hwe nana eto menkra mo minya ne ntie se mbaba pia ti mo kwan hwe na ye hwe pia ene se wiase nipa bi bebere o ebitimi anhwe han timi hye ye ba de ba ho hye nana kozi se
saa so na abrabɔ na yɛbɔ no ebi nso ɛhyɛ ɔmo bɔne a sɛ papa panyin mu ti wɔ no ma onya wadwen sɛ ɔbɛware a na nka mpɛsɛ nti ne deɛ enti ohun sɛ obi bɛɛ kɔ awade a na yɛ ne ya ohun sɛ obi so kɔgye awade a na yɛ ne ya sɛ nyɛ bɛyi a deɛ sɛ mɛware pa na meyere sɔre a wahwem ne otu kwan ne ɔkɔ ne ɔba na meto na mebrɛ saa de jase wadama fo sɛ deɛ ne nifa mo nkɔ kankyɛ ɔdɛfo mo madam mo nkɔ sɛ bibi nkyɛ ɔdɛfo sɛ mene me ho kafo yaso Mira, Odalba, now good see. That's your ransom. Obapa. Yeah, ready a witchy. That's a pepe. Pia, you baby say. Benkum. Benkum. Me pacho. Sebenkum nim no gye na no wa hase no mani gye se bo sebenkum ina bi se ebre bia ni gye ba no obogu no se wonnim pa na o mani gye se bo pa no se sakwa bi o ha se mesi di ma hase pa ma batwe pa ma se nwe ei minia so odi pa mo fo gia say ti an me ko mintimi metena say yi o tena fo wale bia se me ko me di ma miem me ya ei me twahwe ma ka mu amodo mo ano to ka se me ya mo nkra me enko a ni fine me ko me ko mo nyem ho dam mo me enko dam o hwan na me kura mbe de dam o hina o bodam yanko ekuru ba se ni ebokum hina bodam a odi ni paso nana adaruma jase ebe pede mu se kwanda e pese ya nke be krakra ne pese odi kan me dem ase pia yebe nkum hini abodam mu bi da ya ni kan ya mene no fichiri ho no no giste bi a agwale ya chi no mo be ye ni fanya no hobote me do bi bia sese ukuna yebe ku bi wei ukuna ubu na babu bi ukuna be ku bi we mi kuna krom afọ mbe bo ma ba papa se musu ye fi mi ra o je nyama si ekuro we dire ebe nde aka na no mbe no mbe chese benkum di waboda mo Atajo Matilda ne. Etire mi. Oveze. Eni nko. Odi kama bro adi. Ja. Mmusuo. Adebe. Boy. No fie. Ana. Panifoni bi ba. Mo say to papa. Na small mo say. Se be here. Nade. Papa na small mo o papa. Ade dey say. Nya botre me ka say me. Eh. Ai. Se no. Ati ase. Ntino. Omumba mesre nimfri me papa. Ntino hu me sisi ana me metia sisi ano. Me ahenkan. Enche na me ahenkan yere. Minimo. Na se unni untira me ka akire wo do. Papa ya di o. We di wan kan kire me. Minimo da. Ene we dia fum. Tino ahenkan yere na metia sa. Ni se de e fi na ko de. Se mi ti mo fie ho ani o. Meti ho ani. Na mu na be. No be se wa wale, se se mbe fie o. Wo be dey. O se mba ho hyeso na hu me. E fa ho me yi kwan. O dwe bo kra dodo. E kan fa nya dey. O be dey o mi fie. Me dey o fie se. Ni dey me twen na o ma be yi. Ana papa sma mpanufo ho a, o se ayu on ba be se wa wale ama mi. Ntene kakra bi atwiri. Na me dey o fie. O ba batu. Etuntum pe na azu fie akọ. Na fa ma abo me. Eni asago. E mi ko anu. Me ni aji o. Ni aji papa. Se dey.
no say me yent to you. Na ye dey. Say afani obi say nyina wo say me a me hwe. Mo he. Me hwe ma bibi na rekoto. Me ya mo. Ojidi. No kre wo saw na oye. Se saw na oye. Pese sa we ni nyina ekuku no. Pese sa ni nyina o. Mama me ahwenia kasa. Kama. Me papa. Me mo abrompo for de. Adesia for de. Me na me ka kire o. Sep adesia wa de na me ba. Kan ayo na me ti asa ntinu hwe hwe kasa mu ye. Nye ni pa atwa. Me dofo na ho te sen. Na no ma do. Me dofo. Ene mi nya fufu ne. Enfa sama. Me dofo ho ye. Na no ma do. Ene mi nya ka pa. Kan. Wani na o. Aka so mo a. Emwa.